papa a wo amemu no otawa echi na sanse wahini ye fe na wo kire se sabi wo ya akwam ni mabeti ene ode intiaso afi akwam mabrew nye dikan ohena na akwam na kowa mesre yihu no bia hwebi munyi ne dikan ne ho munyi ne dikan ne ho no bia hwebi eni nyina intonko na wonhwebi na asuntie nkokuro Akwamuhene se enne ye tuntum enti se wohwe ne Akwamuhene enantiaso na ne ntiaso na o kire se ona wo yata nti odi bia fi akwama mabrew achiame ensa na so se santiaso yi ya dua no akwama mu dedawo na akwamu ye Dormaa na Dormaa e akwam dia achiame hwe na sie wo ma ho kwan esan se ewura kuntunkurum de ewura kuntunkurum yi wan sesa nia yewura nansi so no na wanfa nia ne nua edebre no ema ne sesia no wo hu se yi aduana ogya no enne yareso aduana ogya no enne yareso achiame yesre wanfa ne nansi so sesia na yewie ya o se osande Suaba sika intiaso abreno eno so yasra ankwafo munyi ho na obia nhwebi omhene de sika eno no ebewura kente ensa papa mu anase efufu mu no nan etiaso Akwamu ene Dormaa otiti mu a enye dada omande hia bi na Yewra ode no kwafa Akoto to so miensa Akwamawura Osagyefo nuapayen ene onua ne maame okuku ohemi afrakoma iseyi a madaroma wanga ense ne bone na mompre wanga na trese eye ye nana Osagyefo Oseadeeyo Dr. Badu a otosumienu ono ani nua ye nana kwafo Akoto sabre wo hye adoye soronko a watumi ababeyo na ode abo ninu kuma Osagyefo Oseadeeyo Dr. Agyemang Badu no sabre waboa a niema ahodo a ose efata bia no watumi ede aba no kwasem ni se dwampa otue dua eno achi wode sika a eso aka ho bi wo hye ntiaso a ye tuntumi yankasa krowura Osagyefo Oseadeeyo Dr. Agyemang Badu a otoso mienu otena si fra tuntum a odene nan ebesi so sira a obefu kente owode odene nan ebesi so ewo ho na kyerese odene ho kwafo Akoto nana obaye a akyede soronko a watumi ede boa ninua kuma his the royal one Ose ahunidie power bia se Osagyefo Oseadeeyo Dr. Agyemang Badu a otosumienu ewo abampredase a niema ninua no nso so watumi ede ababeboa no yenya enwie eyade se niema ahodo anase akyede ahodo a dodo na bede oba no gusu a bede oba akyede ene akade ahodo no nyina no ogusu enti sabre ayade se ahemfo ahodo a bewo Dormaa manim zeredi kankan no eye adua na busua no adikane abeyo bede dada bawie enanso jase akachi benya maaye sabre yegusu ewo Dormaa abampredase a Akwaafie afache eni mfinhia aduonu enum free sebede Osagyefo Oseadeeyo Dr. Agyemang Badu otosumienu esi abamwa so mfinhia aduonu enum afrida ode ne nyina aka ho a enne be sa adwumadie na ne nyina aye nkoso eye kama ewo Dormaa abampredase enti yegusu ewo ha akyade no ahemfo ahodo ababa no egusu abede nyina oba akyade no egusu oba enti enche yebekọ wohu se sabre dudu na aba no bebubo tini enti sabre yi eye woko manse a na nanom atra nkonwa bewo manse nkonwa saase so ba ye bede nyina awie
mansin nananom atrankonwa media osepeyo baye ni nyina awie na wo ba Dormaa kotodwe abusua no so batumi awie be de kama pa enti yeguso asabre ahemfo a baba no dodo na bedi na babi ayedri aye Dormaafo magu wo ba Dormaa hinkura ye wo akuakuo ahodo pinu a wo ha enti afei na benso so badu ha be ba ya be kura bensam million no pole million no aduanan na Dormaafo maguo batumi ede aba beboa osadefo se bedi mani trinkwa be manana trinkwa onsomu na onfamboa ne nne kwafie afase ene mfisia aduonu enum a Oseadeeyo Oseadeeyo Dr. Agyemang Badu otosumienu wadi ewo abanwe se sikai ene niema ka ho nyina no be de boa nana se onsomu na onfansom ahoho ene adofo a ono ankasa watonsa ode afrebe no enti sabre wo hwedwe no mu aye bajana na kyerese adofo ndodo na afene baba yenko na yenko kotie ne edi ho enti sabre enti ya dese yebeko na yahwe rima ansuaje nana ba ye no sika twidie dwampa otwie bia batumi ade amabako amadwadi no ekoso kama enti yebehwe asua edi ho a sabrei aba eye fresh atrankodwa no anama de hie abewo eye manwere sabre ne manwere asua no so aba duru enti beso be watwani abehwe se manwere bebe to be ede bedie atue aba na bede aba bekyere to be aba na bede aba bekyere amadwadi no atue aba enti sabre na najase one na busua beso baba a beba bedi dwumadie no sonko ede aboa enti ayade se na jase hene otratran kodwa susu batumi aba no ane ye Dormaa pampa so hene enti sabre baba mu a bekyere de ase beyo sabre ni jase abusua no ba aduha jase abusua no aduha enti sabre ma kom abiasa na jase adesibusua no bedi aba enti ye beko na ye kotie manwere adesibusua no ni ye bewo edema Oseadeefo nne awiei manwere adesibusua no meka sei eye yankasa ye nana yade nyina efritete samponsian afei na omo eba enti yanko na yankotie manwere adesibusua no afei ne manwerefo adruha akwaha awron papa kasa fa chiame moso amami wurate se onua ne manwere barima efritete samponsian me wonanim ha ya amamre na wachire me no na me de na di achire no samre ya tunkukua eka Dormaa amamre ho na ni nyina ni se ina ha mene me maame nana adwosema dwabe ade me mpanimfo sanna nifia duonunum anya adwa abanwa so yi ya manitiri nkwa ya sanhye ne de se awurade nananom kan ho na ninim dia order na di ma wiase nyina ate no ka ho amano aya mrosa pantum ade man se jame konkondwa so a be fanya pa ya madoma onu achi
ne aduane ho hia pa yentima mfa nwura fi ha esane se ba bia ye di firi no ye di aba animu ha bebre awokam obehu no wo anwachi yenim se niam osnyame ne mame ane matra million aduasa aya nesi ne beka na brofum 3000 edisi niam ne nyina so se achiam som amfama yewura medase manu besi ama foforo aba enti afei na manwerefo atumi awie won de enti kukuwa na ekura won no enti nana odene kukuya atoa so kama pa enti sabrei na Dormaa Agyemang ono so aduru ha ono na Agyemang yire panyi no so yebi nkitami ja mission up onimi buamade me de mami wura na me so oni ninua kwafo Akoto a otoso miensa be yire panyi kakra me so ndi o ma be no na wase enti Dormaa Agyemang aye nana opon anane sabre no aba na ye kwede na ma wo se jase adehibusua no ba aduru ha ti sabre na enti afei ena jase abusua no ben so ba aduru ha yi jase adehibusua no okay Many other man pabbing chone and a Dormaa Ahemfie Sia. Now, said, aha, a peswa, a dom do na and a church ewaha. Obia a pesa oba na obema nana a tinkwa ewaha, and ye asam kitwa. Na yabazem na yakwa drink or moba kumi yabisa. Eya mamre any amani na chegunti na ye fasun so asua de ama nchirima ehunu ne ekoso nana wadaroma me nana nkase nana wadaroma ye frame ya mabra kwampo me pacho ye frost nana adwa be ma chemekuru Abakwamahema nana adwa nana enne ohwe tuntum ne kobi na yedi ahini wo ha obi a wonim de ekoso no e de important na ekoso na ye fofie dantino na ye be konsuom entini ya hye tuntum ne kokko no ya mamle no se be ye konsuom dia se di tuntum ne kokko ye de ko su nsuma moko ye den amamle hu ne ye kwa akoye na ayi 2025 ne ntini na osajefo na woda ese ye de konsum ko ye ko kai ye nananma but ya bo ama ayi mu ye ko nana me bitu eye Dormaa anope mehu se ya toto shop bia mu ya prapra kromasi kromu fefefe mi ra ahemfie ha eya de ahu se oba bia yi na somade enchirima eba eden na eka kire yen de eka kire be ne se nna na fashe ne ntino oni ntino ya ma bia toto yi store num se nana mamle ni ntino ese bia yi na asomade oyi ni ti so eye bibia se nana na fashe na odi ni ntino ya yesa adwuma amedase eya mamre ni amane na etwegu entafe no abeka ya ho Angel TV so Angel 102.9 FM ene Dormaa ena yewo enyame nko a meni menua bema ampa benchre me ena wa ha na amamre ene amane Ghana wo hwese de tia na efe sanse wo hwe odwani ni a ye de kwa koma nana eti ho a enye asem ketu ye na ye to akonum ewo ho wo hwe odwani ni enye enwan no ye odwani na edwani bi wo ho a wo hunu se enye nketo
enya nketewa kura obia ena ene opese okọ na okochia nana na oma ne tiri nkwa esanse yede ne si abenwa ne so no eye mfinhia mako aduonu enu 25 years enye ketewa esoma wasom ama ene Dormaa aye kama aye fefefe eno ne ka ho bia ene nana atena ase se obia emra ne nanso na omechia no na oma ne tiri nkwa enti nana ye ma tiri nkwa ye de ma nana no ena edom no obia pese oba na ohwe se de tia ene kraman a ye di mienu ni nyina asisi wo na obi obeba bia so oba bechia na na bia no eye gentia pa ena ekura na enye asem ketua na ne oka nyina ne se ebere a wo mo ba na oku du ba bia okom de wo no oja no ayebo a wo montimi no aduan no eno ena ne hu se obi a wo ba bia ekura gentia na eja na efe ejane ye kama menim se jawe ye gina mamimi se menua ampa ben kyereme ampa ben aha na ye hotel retreat ejei ye shede gina se ye bekwa akotwa de abre na na sanse me hu je hu ofese da sen enetie musiesie ejana na dano se wo hwe Dormaa mani ma se wa ye to pa wo Dormaa mani okay enti ye wo bia bi wo ho a odu ho a nana no masiesie abehye da ko ho ekopeja okay babi ti se eye nkran kwanta aye nim ye gina nnua no dodo e wo ho a be ma ho kwane ma bi mfa se kan nka ye ma bi nnokwa ye no okay enti afinhia na so osagefo be chefo se ya na hemfo no beko okay basiesie gene bi wo ho enti bia kwa ownie otwa nye dwabia ni betwa ye dua no nye dua bia okay ye wodua bi wo ho a oye duro ni badua na bana sayade okay ni nyini sayade na haban sayade okay eti ono ne nana no ba ma ho kwana ahemfo no beko na banka sabako hwe ne osefata okay a betwa de bra osagefo be chena oye enti ye wod kwaye yesiesi wo ho a ye ko muja no pe ntiri huja no bi wo ho a fe pa ye wo tete nnuani bi te se wawa odum sapre on nasefo se nnuani bia wodini enti se onyini na se ewu na ehwa na nanu bakotwa bi na fe be dia ba be sa amane we enti ye okwaya yesiesie wo ho o kasa na mame mombe na nana mimisa no eje yegu animi na me ka ho asem se me hu ja efesa menim se mo hyeda siesie ja no se ye twe eje yanyi ameje yanyi a na yekotwa ye dware eje asra ne nkuni ede naba sen ne de nana adu jamfi kuma nyine ankobi ahene boma de enti kana te sa ne se afasha ye fen kofi fi tete na penti ni ho na ya kasa ye antuma na ne ye de kwa enti ye kofi de a na ye bibi kama enti ye wura ekwa ye jakura na ye ne kama isa kofi no ye mpefi mama muti no enti ye bibi kama se de be ya ebe hye program na dwumonyam na ne di kofi no so agina brane ejei yenim se enua dodo na ne wo enwuram a obi abowura wa ye se yekopa nyina bafi a ye tweje bia de ba edua bia ye twa e de brother for me ba cho yetimi twa dua bia de baba ye nyina nim se edua nyina esa na ye dua nyina hene nti esa no na ya yetade pa ma ne ye kama ya walent bi esese ye twa sa utimi hu se ebidie ba ebidie susun ebidie wuwa we hu se we yeti akakra we mu odu we nso ye tenten pa so de hia kukuya ye nyina se kukuya na ye de se ewa se osu yetimi de se so se ewa yetimi de ye mama nsan misa ehefo ne konwura nim ekotwe se eja iba kwafo ekokotwa de bread na ma ne de ye ohene kwafo ekokotwa edeba achia me so timi kokotwa edeba yesu ade ya mamre nti mama misa obi a wo hwe Angel TV obi o tie radio obi bebisa senti eja dodo anyina na de banu aduane ana ye nsuo no de banu adware ba cho o de banu aduane de bia no nsu
ɔde ne nyinaa ɛbɛnoa no sɛ de yɛkyerɛ no pɛpɛɛpɛ amanneɛ ne amanneɛ yɛ ntonkone deɛ ɔmo ka no saa ne yɛde bɛyɛ no pɛpɛɛpɛ yɛnhwɛ ɛnɛ na natena edwam meni ebi adi nkɔmmɔ ɔmo se yɛbɛkɔ nsuo ho yɛtu kukua na nate yɛtu kukua nti no ɛbra som ɛma no sɛ ɛsɛ sɛ ɔsɔre ɛkɔ nanso yɛde ɔse yɛtu kukuo nti wasɔre a ɛne ɛsɛ ɔkɔ na ɔkɔhwɛ na yɛtutu bibia nti ɔkɔ na wakɔ akɔhwɛ sɛdeɛ ɛte but egya na yɛdi ɛho nkɔmmɔ no ɛno a ɛne egya egu a uhu nana asan aba ɛbra a yɛsua adeɛ na ɛsɛ ne fata na medikan ne ɛmɛ bi adi nkɔmmɔ mo kyerɛ sɛ yɛkɔ nsuo sɛ obi ba Dormaa na ɔka sɛ afahyɛ mu yɛkɔ nsuo ho a dɛn na kyerɛ yɛkɔ nsuo deɛ a ne nyinaa ne sɛ deɛ yɛyɛ bia yɛwɔ yɛsu kɛseɛ bi a yɛfrɛ de pan ɛhɔ ne yɛkɔ ɛde bɛyɛ amammerɛ da ne nyinaa yɛwia yɛwura bɛkɔ hɔ akɔdware nkonnwa ne yɛde ayɛ adeɛ no ama no ayɛ fɛfɛɛfɛ ɛnyɛ nsuo biara na yɛkɔ pan nsuo no nko a na yɛtumi de yɛ adeɛ no ma no yɛyie pɛpɛpɛ na ɛnɛ sɛbe abaafu nti ɛne galamsey ne nnɔmanɔma nti ne 7 mpɛduasa ayɛ na yɛyi yɛni asi akwa na yɛde abaafu deɛ bi ayɛ ama no ayɛ kama but which means mo ha de say gala ni yentubi wa ha yentubi de na nso so efiro bi di efi bi tifiri baabi e yensuansuwa kobo nsuwa nsa na ye nsuo nti ebi fi ti mebo bi mu ema esai ebi de enu nti na ye de eye ne saa no ene na amafo ayaba bebre ni susu se de ye wa hai obi ka se yabosomsem obi abeduwa na we behu se kraman ewo esisi ha obi beba osi gentie bebre ni susu se ahinnie ahinsie ahinwo nsam nyina ya bosonsam mebu na yeba den na yensua emfamfiri we mu na wada Roma 7 mpɛduasa mpani se wura fi ukro hwena bɛn na oyira adwabo ase enye abosomsam obia wona mamra aya oye enti kwafie de obeka sa ya abosomsam bia enye saa na sade ebinum so edi omafa hye amane ne amamra omo ye ne saa na Dormaa so yeso ye wa ya mamra yeso ye di afacha ye ero na ma Dormaa yehu ero na ma yate yanka hunu sade Dormaa man ana Dormaa esu etie esa nyuma ebe yenwane ana etisen ato 7 mpɛduasa ode no ho Dr. Akoto afemadwabe ena eba sabe Dormaa man Dormaa hema omo wo agora ye didi wo mochi anya agoro bia na didi wo mochi keke enti oba ne ye to kwadwum se ni ade a eno kyerɛ sɛ Dormaa ana Dormaa hema eba yenwane enti ne oba ye Dormaa hema ni pato de on eba no ene Ghana for Amosha Angel TV mo amuti Angel 102.9 FM Dormaa ba hema ena osane eba na oti akonnwoma ye didi nanima na hunu se amamre ene amane efe enika bebia wo bia esese usua ukrom amamre usua ukrom amamre esanse wanhwe ye na ukodu baabi ne esi akyene so a obeyira ukodu baabi ne esi akyene so a obeka se de na ekoso wo ho no ebia na enya sai sese wo sa ya ayira na mani nyina hu se mani nyina wo bia eyi na somade na waboduku aboduku ene yesi akyene so ochia ewo ho na menua be ma ampabe na wada Roma mesen aba wo nkyai menkoye meba ampabe me de meti dede na menim se dede we eye dwane na so ene wo hwa akyene a yesi so na ye yan a yesi oba ahema na eba ayo territory abakosem be na anim efo oba ahema ho oye doctor mua na oye makase na botra owo ene se na wasi aka Dormaa mane ahemafo ni nyina bom ne ba ye baako nini tumi a okura no ode tai ono ane ba osagefo Oseadeeyo Dr. Agyemang Badu a oteso mienu nachi esan se the Burma bia bebo bra amabrabo na akonka na oba ka ho bi sa pepepe enti wo hwedwu tronko a osagefo odi ne Dormaa manim no Ghana eni afa na bia ono ne maame ode ne ho Akwafie fema dwabe ode ne ho Akosia fema dwabe Akosia fema dwabe fema Frema FIMA fima ma aha osagefo ne maame ni mpono no no se ye ba fie so a ninnia
Okay. Na osane ye ne maame. Okay. Say odene ho nankata no. Ma ye monre monhwe se ye behu ahemafo no dodo na ewo mu a ye be ama batimi aboa ye ma menhwe nana eba ma enti sabrei na yankasa ye nana odene nana achia ko fi madwabe ma one na ahemafo ni nyina ba beduru ha ya bechia aye nananom ene adafo asabre batumi ababeduru eye Dormaa ahinkro kroduemu ba bia ye wosese abampre Dormaa abampre dase ho na sese ye gina tumade ni nyina ekoso odene ho Akosia fima dwaben Dormaa hema na ohun se ahema di nanim nyina obi a twadensin kran sa obi a twadensin kran kama obi a niti kama ena watwa ase kama pa na efe no kre pa efe pa yesi ahemfu chinie ebi di da bi achi na we di chinie wa ha nyina ti se pe eye kama ebia ye kama aha enti obia ena aircon nana eti yewo ye nana adoma ankasa ewo ha a mepese one nana bedi nkomo eti ne nana bedi nkomo kakra nana ye hwe Kwafie oni mfisia aduonu num de otagefo dwamieso ye wu se nana hema oba ena hema fo no modress ya mode badwan no aye soronko se na mo se atwa dancing kra nana obetuma kire mu kakra yo me da se me nua be ma amamre kwa nso no nne ye da Kwafie da eye da ye wa kwa dware nkonwa ye wo Dormaa manim enti se saada no so a hima bia wo Dormaa manim woni mu sa wuti so ese sa wuti so e wa amamre kwa nso efi se ebe yi empanyimfo apie na ye de ba konsuom eno nti ne ye nyina ye yi ti so a ye de eko enti we ya amane ne amara eko so a kire se nne da ye da ye so ye nkonwa kese e de akoye nsuom akwadware ye nkonwa e de aba ahemfie ye Kwafie nne da ye Kwafie ene Kwafie no e ye nne da ye Kwafie ye siesie fie ye fie yie ba wo fie wo krakra fie siesie fie yie a enye dukubo ene bam ye hu se wo siesie fie yie ye Kwafie nne siesie fie nne Kwafie afahye ene ye da soronko e ma Dormaa man ene ye da soronko e ma aduana ene dai enti se ne mu se atuyeti so a ye tuyeti so a che ya mane ne ya mamre a che wiase ene Ghana man nyina enti ye be ko nanan ho na yakọ akohwe sede odene ho Dr. Akosia fema dwaben okọ akotia ni nuaba ma no sede esi etie ewo ho enti eye odene ho Akosia fema dwaben nana eko na fe watumi akotia ono ankasa ni nuaba ma a osan ye ono ankasa ne ba nana adruhaya afei ya ono ankasa Dr. Bakope Osagyefo Oseadeeyo Agyemang Badu a otosumienu enti eya bra ye nana ankasa na wadrodwam sede nananam eka ye de anidie seno no ye fa ema no de anidie eseno no ye mfa ma no enti se wo hwe eye enwom ahodo a achidifo no beto eye ojase enti sabrei na ode Dr. Akosia fema dwaben na nankasa waduru ha ya ochia eye neba Dr. Bakope Osagyefo Oseadeeyo Agyemang Badu a otosumienu one ye nana
Badu efe ka edigu ewo Angel TV ana sabre wo hwei wone gutu wo hwei eti nananom aduru ha te sade atifo no enwom no egusu a ekoso na chese ojase eye nokre sabre nananom ete adwam afei na oba hema nana nkasa otena se kama pa nana akoka neba ankasa eho enti se wo hwe sede adwumadie no ekona na tese enne a eye kwafia nananom Akwafie ama mma asiesie fie atutu fie niema ama niema nyina akoso no enne eye da soronko enti sabre odene ho akosua fema dwaben Dormaa hema afei nana watumi atena se ede amaye meka se nana benkum oni atena nkonwa begyina base kama autum efeyie amamre ho no nananom kirema yento amamre yento entwene ene bepiem ewo Dormaa abampedase a na tese niema nyina ededa na kwanso nananom ene nyina ededa na kwanso enti sabre osagefo Oseadeeyo Agyemang Badu a otoso mienu ne nana Akoto kwafo nanom atumi atena se kama a wo hwe ene eye tuntum ene kokoyi ne wo so esanse omoye anuafo nti ni nyina eye baako mode omuna ono ani nuakuma ane osagefo Oseadeeyo Agyemang Badu a otoso mienu sabre meka sei bete ho kama o man ba di bankomo esanse anuafo mienu yi beka behumboma eniema pa ekoso eniema pa esisi omanmu ohwe nkabo mu soronko obemu na ni nyina mu no soso no na akonwa bedi djuma atiamefo ewo ha a wo hwe sede basi atena na eye no bepiem wo abampredase a de ekoso no na chese eye kwafie afahye a ekoso ena mfisia aduonu de osagefo Oseadeeyo Agyemang Badu otoso mienu esi abanwesui ni mfisia aduonu enum 25th Street